Nokore enamini na mesie. Wahinkasiye mapi bonten. Menemenkoa yedi machi. Hwɛ ɔdehye anko a akowatwa no na aboa daba bia megyina ako ano memohuda wotra me na sɛ mafiwa nyɛ wadwen sɛ ebi ya na mesuro ɛyɛ abotɛ ade bia wɔ ne mmere mu me wɔtwɛn sɛnea sutɔbrɛ ɛne pɛbere hyia meyɛ nyankontɔn metɔ ne mmienu nyina so obi nti ne memmiasie ɛwɔ mabrɛ mu enti sɛ wo so wobɛtaa me a nyabotɛ manamɔn ne kwanwae metia a ɛyɛ na machitu mfuturo brɛfoɔ sɛ nsuo tɔ na sɛ menante a atɛkyɛ mepetende te sɛ blog mameka ayɛ na amara wɔ machi shark nkurɔfoɔ bi bɔ me pɔpɔ sɛ yɛbɛsɛ mabrabɔ na mene ɔmo a ne to nsɛ didi wɔ ɔbrɛ mu ɔmo hunu me nhyira wɔ ɔbrɛ akwantuo mu ɔmo yɛ madwen sɛ ɔmo bɛtwa me wɔ tia nanso na ɔmo yɛ afiri sɛ tweda mpo nyankopɔn nea wɔahyira no nipa ntimi nsɛe no bɛfoɔ ɔmo meteeɛ meyɛ kurom meka me ho mene obi ampere hyeɛ na mabɔ mu hyeɛ hwɛ usuma mameka na mentrɔ sɛ ɔpaduo nanum tum saa na yida wompɛ sɛ wobɛkyerɛ a mamenka nkyerɛ na mate wakyerɛ kɔnkɔ bisa akyerɛ ma mekyerɛ wakyerɛ mea na mewo me ba na mede me too kyerɛ ɛni sɛ menim sɛnea metim akyerɛ hwɛ wo se mayɛ dɛn meka na sɛ wonti a bra na makyi na memmɛhwɛ wo fotoro adi makyie mayɛ osie mefifiri mmere ɔdɔm betu wodi me ho agorɔ a jack obiara ni hɔ wobɛtumi de nkra ntɛ abɛtwa adeɛ ɛwɔ me so ɔbrɛfoɔ meka me ho a na bagyabagya na kuro no mayɛ manyamanya ɔdehyeɛ ɔbrɛfoɔ ɔhenkɛseɛ me ne me nkoa ɛna asi kuro no mu mate sɛ yɛkeka yɛse sɛe mete yɛ a na meyɛ kom ɔbrɛfoɔ sɛ meka na sɛ wante a ma mekyerɛ na mekyerɛ wo sɛ daak ɔdehyeɛ anko a nkoa adwane o megyina ako no nsuro ne yɛbɛba sɛ woto me tu a wo sɛ waprabowɔ me na wosu me fidie di a ɛnka wo ha wo ho meyɛ aboa wo ha metu a memfa fam ma meka yɛse sɛn mate me din yɛabɔ me din amasan atwi ahyia ɛyɛ me ho asɛm ɛmɛra meduru hɔ na mekunkonyɛ mebrɛ me ho ase tutu me nante sɛ kankankorodo medanda me ho kyerɛ mo sɛ camel me yankasa meyɛ wad hwɛ wo sɛ wotaa me a wotaa me kwa wokyerɛ me a wokyerɛ me kwa anyɛ wo size ne me kɔ w'akyi na menkyerɛ wo ɔbrɛfoɔ me bɔbrɛ